Nananom, agyanka ba yi, mommɔ no ho ban na bɔne biara anto no wɔ pɔ yi mu. Mesrɛ nya abɔterɛ me na mentwi me ho kakra. Sɛ metɔ mu dwuma ne megyae. Fɔ bɛ Asante Kɔtɔkɔ. Yɛ po ahwɛ ɔno, na yɛ po adi w'atam. Ame o. Ɔdaka na ɛbɛn wo. M'agyapadeɛ nyinaa no, ɛyɛ wo ne wo mma dea. Basiriwa kamakama sei waware me a wo sɛ menkɔfrɛ nana. Nnwom na ɔbɛbɔ wo. Sɛ ɔbɛma woate dɛ paa deɛ wonte bi. Nti ɔbɛgyee n'ani ansa na wafiri wiase. Ebi ho yɛ ade ɛso kyɛn deɛ woyɛ yi koraa. Ɛso ɔbaa no aware no a, ɔnkotia na ware. Mateɛ ma mateɛ. Me na aduru me na so. Nti me na ɛsɛ menoa aduane. Deɛ woayɛ bɛyi me nsa afiri wo so. Ɔfa yi firi me so. Hwɛ aduane a ɛsi hɔ, wo dea. Yɛnoa no sɛn ɛna amen. Yɛnoa no anɔpa. Ne nyinaa amen. Nti wo pɛ sɛ ɔne me metwe no. Wohunu agye woatwam wo yɔnko no no. Wo ne abonsamfoɔ ne abayifoɔ te a, wo sika hyeɛ da biara na ɛhye. Nea ɛteɛ yi ababaawa no a nnɛ wabɔ dam a ɔnenam kurom ha sei no, mentwɛn mma wo mmɛnya sika na wo nuabaa no mfa bi mmɛdi me. Maame bɛyie na wate bi ama wo.